Opemsuo TV ahwefo aha eye manhia kotokofie enne eye Awukudae toso nsia ewo afimu Awukudae bia yewura krobia asante kotokohene otumfo se etwa ba bi otenase emma nananom ebechia no emma no ade toche sede Awukudae bia ekro no saa nene nso ebekọ enti yekọ ne empanimfo a aba ebema ohene ade toche no akasa yene omatwetwe nkomo midin ede kwame ewu animfo Opemsuo TV manhia ahemfie ene me na mebedi animu ene omanfo atwetwe nkomo yi Tufo Shami ene okue Awukudae awo nkanka asopo pon efi Methodist ene Anglican praise before so ka ho ene say ba ni utufo abediade edikano the presiding bishop of Methodist of Ghana Pacho onin penny for Bedikai Abemayura Adetochi. Anase tutu na no obo na we Potakwa hene na no obo na we Ocha masaso onam Anase tutu na no obo na we Akurumo ayedi na no obo na we Anase tutu na no obo na we Ocha masaso onam Ubokuni kanchene na no obo na we From Wayadi, Nana no bona way. Ubwakuni kancheni nam no bona way. Ocha masaswana mo. And I watch it by nam no bona way. From Wayadi, Nana no bona way. I said to Nana bona way. Ocha masaswana mo. Ubwakuni kancheni nam no bona way. From Wayadi, and some were for Opemsuo said to travel in a home. When I do Koshabaka same, Opemsuo was said to two. When he prem yadom, when they are him or hene, when you open come for not our depania penny or bear, or the body and happen, and now which I know. William Moncoba. There was a way out the Domadu to fire. Otumfo achiame tina atu otumfo ne ewie gina ha ye Methodist sorry Ghana na yaba Kumasi yaba be ye conference etoso eduonum baako e Kumasi ha na yaba no yentumi be ye dwumadie no na yenko bra yemma na yemma machia yenwura otumfo tosumienu ejira hanuma na yede nase kase na yede bre no
se odi nemfie aduonunum no oto nsa frɛ yɛn se emra na yɛmɛka no ho ɛwɔ ne naase som no mu no nso yɛni ɛsɔe de se yɛde ɛho aseda ɛbrɛ no yɛnyinaa nso nim sɛ saa bere a yɛwɔ mi yɛnwura ɛde asi n'ani so sɛ kɔmfo anɔkye ayaresabea bia a yɛsa yareɛ no ɔno ankasa nso ehia ayaresa asɔr no nso gyina hɔnom ɛma nneɛma pa ahodoɔ a ɛte saa yɛntumi nhwɛ yɛnwura nko a ɛma ne nni saa adwuma no asɔr no nso aba sɛ yɛn nso yɛba abɛyɛ yɛayɛ ɛwɔ saa dwumadi a yɛnwura odie ɛno ho na afei yɛnuanom a ɛfiri amanɔne ɛbɛka yɛn ho wɔ saa conference yɛase nso yɛde wɔn aba abɛkyerɛ na ɔmo aba abɛkyia yɛnwura yɛwɔ wɔn a ɔmo firi Inyirisi Aburokyi a baabi a asɔr no ɛfiri baeɛ a Buroni a odi kan a ɔbaa Kumase a ɛfrɛ no Freeman no ne nuanom ɛwɔ ha a nnɛ ɔmo ka ho ma yɛayɛ ɛsom no Sara ne ɛwɔ wɔn a ɔmo fi Zimbabwe ɔmo firi Sierra Leone ɔmo fi Nigeria ɛne Togo ɔmo aba abɛka yɛn ho na nuanom so a ɔmo yɛ yɛn asɔre mma ɔmo yɛ Ghanafoɔ na ɔmo wɔ America man mu ɔmo nso aba abɛka ho na yɛnwura baako nso a ɔno ɛna ɛda Global Christian Forum a ɔyɛ Ghana ni na ɔsan yɛ Methodist ni owiase mfa na nyinaa no ɔka conference yi ho nti yɛde no aka ho sɛ yɛmra na yɛmra mɛkyia yɛnwura na afei deɛ awie koraa ne sɛ bra yaba ehyiamu a ɛte sɛ na yaba yɛwura asase so yi na yɛsan so ato nsa afrɛ no sɛ firi saa bere ɛnɛ ɛde kɔ akɔsi kwasiada sɛ ɔbɛba na ɔba abɛka yɛn ho na yɛde dwuma deɛ kɛseɛ te sɛ ɛde ahyɛ Awurade anuonyam te sɛ wohu yɛn wɔ ha na yɛn nanteseɛ ɛno no yɛbɛsrɛ na yɛyi mu akyerɛ nti yɛbɔ odin a na wabɛbɔ mu ase ɛwɔ yɛnwura anim yɛmfiri yɛnuanom a ɛwɔ efi amanɔne ɛbaeɛ menhyɛ aseɛ wɔ ha yara ɛyɛ presiding bishop yere ɛyɛ mmea me ho kafo owura yere Helena Boafo nkyɛ biara na parliament ɛsane bill ɛfa ɛmaa ho nti memfa mmaa no ɛni kan ɛnyɛ saa nso yɛkɔ ahwɛ ne yɛnyɛ aduane yɛni yɛn lay president yere owura yere Akosua Ata Antwi yɛn administrative bishop yere owura yere Elizabeth Oye Bosman yɛn bishop
ye nyina yen twerɛtwerɛ for administrative bishop Right Reverend Michael Ejakwa Bossman. Fe memfa yenuan me fra manone enso so wi amasan aba fie. Yen sofo panyin a watena Enyiresi Methodist asori akonwam eye John Wesley akonwam a wakuta John Wesley Bible na oye panyin pa sabre wapon adwuma nanso yetu ne se ono na omegina ema Methodist Church Britain eye sofo panyin Stephen Poxon. Neyere enso sofo a ono nso wa ye vice president ewo Enyiresi abrochi says Reverend Mrs. Metal Poxon. Yen sofo pon mu pon a owo Sierra Leone. Right Presiding Bishop, Right Reverend Dr. Tom Demby. Ghana ha na Africa Methodist abusia baatan no yenti ewo enkran friend Africa Methodist Council yen twerɛtwerɛfoɔ panyin a ɔhwɛ yen dwumadie ahodoɔ nyinaa ɔno nso ofi Zimbabwe Reverend Dr. Martin Mujinga. Yenuanoma efi Togo ebae Reverend Ejavon ayi Emmanuel onone on twerɛtwerɛfoɔ afei Togo lay president Bosu Adama Hippolyte. Tumfo Chame, the Odisi Ghana ni a oye Methodist ni na ohwe Global Christian Forum. We are say enyina ne okanye ho Very Reverend Dr. Kesley Isamoah. Enuanoma fi Enyiresi abrochi ebae no de oba baako eka ho Reverend Vida Fude. Ya sorry a war North America America memu in Bishop ne yere ewa ha osofo mame Griselda Latte. Watre enwoma bi a obeja bi nso ama otumfo yede ano nso beja
Inua ofi Nigeria ebae Bishop Amuta, that's right. Or no, ofi Nigeria obejina Nigeria for a name Methodist, I'm sorry, Nigeria. Yeah. About patience or non so a can woman fee in resi abrochi ebaeno. Otum for chairman, I'm say I'm reading I cannot dear. Otum for any more. It be you also actually. Most Reverend Professor Emmanuel Kweku Asante. Afe Kumasi Bishop, Right Reverend Stephen Kweku Owusu. Afe Yen Synod Secretary, or science year Bishop elect for Bantama Diocese, Kumasi North, Very Reverend Samson Obing AJE. Afe Yen Assistant Synod Secretary Osofo Anson, or no war Amakum, Tisia. Afe Yen Assistant to the Administrative Bishop, Very Reverend Joseph Gali. Afe Methodist, I'm sorry, Yen PRO, Very Reverend Eric Ami here. Afe for chairman, yen lay president, and then yenra Kwesi Ata Entry. Me ankasa nso a make a say, yeah, Most Reverend Dr. Paul Kwabena Boafo. For chairman, make us say, Yambua Muadia, a day, ABC, Mosoma, Atu Otum for na Heal Comfort Noche project, no. Methodist are sorry, Ghana. Yen so, yen dear 100,000 Ghana cedis.
I say menka say tete no 1 billion. Otum for chairman said the we kra ne say ye hwe mmoa ne afutuo ene gia nana otum for agye free 1840 41 42 eba babesi ene 2024 I nim say ekwa enim nso onjaye Methodist sorry Ghana ye ni aso papa de nyina ye bompaye ema no ne esre nyame adom ni nyansa ni nimide ni bambo ene na somedwe e won so ye bay conference ba say yede plagi nso eba na yede ahye no anuonyam na yasem kakra yakuchiri wo so ameka no wo potokasem with deep gratitude and admiration for your majesty's steadfast support, precious hosting and dedication to our church and community. In recognition of your sterling leadership and revered reign over the past 25 years, the Methodist Church Ghana honors you with this plaque. May your legacy of wisdom and benevolence continue to inspire all who are touched by your greatness. Signed, Most Reverend Dr. Paul Kwabena Boafo, Presiding Bishop, August 27, 2024. To God be the glory. Amen. We saw who said the Methodist, the president, and I said, "Hopefully, I said, Omba one chair, our conference, I told you a unum bacon, a Yanukumasi, I want to know our brass, Yamametia, and I said, Omina Abba, and we free English was Memo, Nigeria, Togo, Omina Kahon, Abasa, Babetia, now nobody Awukudae, now I don't make brew, or master na conference, I told you Unumba, also Sabeka. Abetremu efiri 50 de ko pem ko siada no wo trema ma wo mu e na wo ba yesu ne ma wo ye sebe wo asante memu ne Ghana mu so se de ko fono chi wa do me bru wa titu na ko hwe ne ma yekoso wo ho ahun se ne ma yekoso no enye ejia ma aban odibi nye wa tie mu se sebe obia kakra obia be sebe so bi bia no de sebe onyi bi muwa enti wa do me bru he ko fono chi no so on ba ye bukuto mu schemes Kaniskano billion baako wadome bru eno na omode beso wasene se wadome bru omunyaye emuguso bobo hwasan ba eda beso wasene bio wadome bru eno na sebe omode kagu mu omode ba becha o wadoma na sebe wadoma nema waso wo mu emfie be se hanu kura ni nema wo ye ede bomete asore no sebe so mani ba papa eno so omakuchi bi kakra sebe say omusa ampa de oye so many to mo de buy no so de abasa boss body na mo say nyame pipe body amawo no atro ho akoso aye bia mo wo mo na se de nyagopo aka ho fi say nema wo ye no nyame na da hye won sa o de ye nema wo ye se be eboa ye mo ni bie nyara no mo se nyame adwuma no se be oso ne de a o ye na say mo stress as boss body ye de bro na nyame ka ho dan dan nyina pe ka ho nyina na se bo mo ma chia o no most of the say wadome bru nyame wonka ho na de oye bia anya nkoso emo ama asante man Ghana man enyina enkoso on ba no na te se no wadome bru to for the masse most papa
Nananom, Omiampre Methodist Foye. Yampre Wanuma. Yampre Methodist Foye. President, what do I do? Na be German was them by one sana, Europe come transia. When you come transia. And it is more my mompai. Da Janyame Enquira and then a mafo Yadan Wadi Yanam See one qua, nay, a won no wire. Yet ya see a yawo. Or don't to phone say, wo ne free na yem, wo de do a cassia, a chaye. Now that's why I'm so a young couple. And there, Ejina menshia ha. Ne ya seda any a day ma war. Emma yura, or de nache. Ghana mine, de nache viase. Se on fa the name dear, ni nyansa, any ye name. Ye dawase, ewa nem kwa ho. Ye dawase, ewa na hini ho. Ye dawase, ewa de wo ye, ene de obeye nso. Ne ye sre, asa de na hya won sa bia. Wonu ahwe no so aba bedru sa mpempenso yi. De aka we ye nim wo na onim ne nyinara. Ye bisa won nsam nhyira. Ye bisa won nsam adom. Ye bisa won nsam asomdwe. Ye bisa won nsam prompromye. Ye bisa won nsam nyansa na ade adom na akwan nyina mu. Ayemfo akoma ene won bi biara ekutawo. Wo na pa won emaye. Enti ene ye gina hanom awie ne ye kase. Ye de no hya won sakura. Na wadan no said ye wo petie. Mana hinie entuhwa. Mana hinie enya nkoso. Mana hinie enya krabahwe. Said ye oye madi kamfo a gofo tu kwan ba kwan so kokohwe. Ne ye de hyewu din kronkron ene onyam. Ye nimwa yaji wadie no kwafo ne ho. Wahwe no so aba beduru sabre. De aka we ye anim nyina so obeye. Enti ne ye ka se hyira no ne hyira no. Hyira asanteman, hyira nananom, hyira na pamfo, hyira obi biara. Na empo enede ma adanse emfiri ha empue. Se bra ye koka na ho na odi Awukudae. Enhyira biara otomfo Nyankopɔn ede man no yenso ebi aso yenso. Ma yei emrem yenimu se obeye nso. Adom asomdwe enhyira bambo enepa nyame ede mane manfo no otomfo onfa mawo ene na wakoma so abisade biara nso onye mawo ewo ni dinti. Amen. For the boko na ura otiawo o di training na yom train asafo Jom, so two for sale no. Or say a sorrow no, one say can't yi papa. Conference, a background one so didn't have crown. The woman puppet name, not the Yaman Asote. To almost want to say Yami Park was Siada. Ya mekona pe ye manko meeting ne bia na wie de mekọ akọbompa ye o se pata so bompa meeting no ma bia na wie de to mu nya ba bum na se de bompa ye de se na ko ma to de nya se na ko ma to ya to no so papa do ko ko se ya
Opemsuo was said to Onyame Sheshawa, Onyame to Pamo, and I was said to Onyame to Pamo, Africa, and I watch a better Musa, Mr. Yamiamawa, Onyame to Pamo, and I was said to Onyame to Pamo, Africa, you go back to the chest, Onyame Sheshawa, Onyame to Pamo, and I was said to Onyame to Pamo. I want to share the one Mapunya swim when you want to. If share the one Mapunya swim when you want to. Yeah, and I said to talk about that. What if share the one Mapunya swim when you want to? What if share the one Mapunya swim when you want to? If share the one Mapunya swim when you want to. Yeah, and I said to talk about that. What if share the one Mapunya swim? When you want to, when you can is a when you want to, what if you share the Mapunya, when you want to, and I said to talk about that, what if you share the Mapunya, when you want to, Sana Naganya is a when you want to, what if you share the Mapunya, when you want to, and I said to talk about that, what if you share the Mapunya, when you want to. Utibrai. Aha. I said, dear, or call Nahomi Giemo. Na the Obeshan and I, Reverend Canon Michael Opokuchumesi, or no sooner Oba Abeshe Nanai. Afe St. Anne's. A woman Shiaha. So far, no, here, a very reverend can come June 4, Pacho, or no name Renasun, say, or corner home Jimocra, and Tinetta say, Obana, Obekrao, and I dear Obeshan and I, a Reverend Cano somewhere, Kojunyame, now bo and no, you who just said Sorunku. Soronko, and to tea no the other say, I honor Upper the darling boys to swak and home, like you say, we pay you. Eti, you know, ever chiao, na one who almost so. No can hold ye a year addict or women share. Venerable as you chumesi, a dinner babachia, and that's what bed ye. Nature says, I see a dinner a chawa, and I could a German who so a chili to so. Nania a tosso and say, Namea Dumoa, Bosumi, Duba, and Chronomu, Mekwa Homojeka cra, ewo Amanone, a bear Bosumi, Crata Babadi, and then soon a quenya bedia, they say Fasuna. De me de crowd preco. Ya bansu so ya manu sapan ya de ensuo park no oha 100 say the banner otumfo so de asuma hoho nti e baya tufo cha me na ya nantisi e no so no Mira miso ebru adaroma Anglican wa sorry ene asofo mpanimfo wa ha omo se dikan omo bechiawo no mo wa dia de se de omo dwumadie tie no ebiba na bi kọ saa na adwuma no tie nana osei eduru mra se so okọ na oso de na bechirewo na wa hu se ne mra so a wokọ na ona na twumasi nso na eba besi nanan adara masa na akra nso so ne mra edu a wokro ya osofo a ono so besi nanan nso enie Bishop wa waka ho ba eni na wadaroma wa wonso onana awodano na sedi oda omadi no na wadaroma ene omso mba ya omuba bechiao na ose sese wo sra okwan ya me ya adoma bosumi nkru no mu obekwa akogina home kakra
na Adarma do nhyira ne mpabɔ so ata n'akyi. Yomu baya omuso mu kromo nsɛm nsuo adaka wɔ ha ɛnɛ ade yi yomu no de bedi yɛ no ɛno na eburu. Otumfoɔ dɛm ase. Nananom, Mommy Empire Anglican asofo ye. Yempire wonu me. Yempire Anglican asofo ye. Bishop so Otumfoɔ so what was papa. Aso don so no na sorry. Na sebe do awasum ye a wo kro so wa ma na nkwansa na do na ba betia yura na do bisna na so na betia no saa no nhyehyɛ ne tie be che hu se ya no kɔ hɔ no mu a no hu sampa we na aba foforo na se bibia no a oni nya ka bom aso nyame zom Abasum, não é uma série, não sou, mas como ele não vai mais, uma so, eu sou de Napopon, é uma papa, that's all I said, make one Basum, and Peter, and Mandy. Me ba me hu se foforo na wo ho me hu. Wo ba le se dia no mo se foforo na wo ho. Wo hu, wo na ma bum ya le Napopon ase. Apa me se ne, to go se no na ma se. So ko le German Development Corporation and Wealth for Jobs Agency. Nachami Otumfoɔ wɔhe ba hia hene ɛde ɔmani Ejachami bama Otumfoɔ ati sɛ ɛnɛ Awukudae ohu mpanimfoɔ a wɔayɛ a wɔn yɛ ama ekuokuofoɔ a ebi firi German Development Corporation ɛna Ghanaian European Development Migration and Job ɛnso ɛka ho ɛna Jobs ɛne Migration Agency and the Wealth and Jobs Agency and so can where kuku mmiɛnsa aka bɔ mu sɛ yɛde mputu dwuma ɛba Ghana mu na afei nso wɔn a yɛtutu kwan ɛkɔdu amanɔne nso yɛboa wɔn mmom so nyɛ adwuma yɛ na afei wɔn yɛn sɛ bosom edu no a ɛbɛ yi wɔn ba bɛyɛ nhyiamu kɛseɛ ɛwɔ Kumasi ha ɛne afahyɛ na ɛnam sɛ afei yɛ Otumfoɔ afei hyiada aduonu num yi wɔn bɛyɛ saa adwumadie wɔ Kumasi ɛde ahyɛ ne nimonyam na so ahwɛ ne de mpuntu dwuma nso aba Asanteman na wɔn baeɛ anom sɛ wɔn ntumi kɔ so ɛyɛ nhyehyɛeɛ no abira yɛ mmɔ kurowura amaneɛ tie baeɛ a ɛbɔ no amaneɛ sɛ adwumadie a wɔn de ba Asanteman na yɛasrɛ no wɔn akoto ahyehyɛeɛ no so na afei nso wɔn naba abɛdi adɛ ne abɛkyia no wɔn ka ho no Bema Ray or Jamie Chay, Miss Asafo Jane, where you are muddy.
Nana Chame Pacho, Yabesre Nanka, Ato Yura, say, Church of Momo has near Udi delegation in him, the deputy ambassador to Germany, from Germany to Ghana. A friend Sven Jansen, Pacho on Ejina Menchen. Ena New Diso, unfortunately, welcome now to Nana, say, on one and Nana, Dr. Ernesto Furisapon. On no Susana. I am Dr. Oforisapon. Also eka the board of the Wealth and Jobs Agency. Na nana Dr. Oforisapon. Inyuma waye create ama mebunu ewa Ghana has over 3,000. Na ote ni ye no. Na osi we say die ya de dimpuntu obeba pa. Enti wontumi ntina faako. Na onhwe enti ono so beba be techiri. Na ono so de ni tumi ne na ho den aba ne ye ho se ne asanteman ne Ghana esi etumpon akonanim. Na pacho ni odi so eye Kojo Dansudodu. Ono so na ye the MD for Special Ice. I know sounds so ye board member for Best Point Savings and Loans. Timpacho ono so eba betechri. Ena ni odi so eye Dr. Dirk Asman. Dr. Dirk Asman ene the country director for GIZ, the development for Germany. Ono so omona assume make sure say seni etie bia no e wo say emebunu ai wo Ghana ha say yetumi esuade into things like skills development. No me to say training ene hon keka ho omona ehwe sa nneoma ni nyina na omode aboa na yemebunu no enso etumi anya ho akwanya etukwan akọ EU na omo so etumi akonya adwuma aye adwuma enya experience na omode aba na de aba besum ama Ghana enya na ntuma pefra inti mepacho Dr. Dirk Asman ena ne otwaso so eye Ambassador Ahmed Hassan, Ambassador at Large, the former chief protocol to the President of the Republic of Ghana, Nana Akufo-Addo. Ono na yet the board chairman of the Wealth and Jobs Agency. Na ono so ede ne nimdie ene ne experience ne bibia so aba a wode techri. Se ne be ya ye betumi ama adwuma ne gina ne naso ye. Ne odi so eye ne oboa no ne aid. A friend of Samuel Lai. Ono so ne bia Ambassador Hassan beko bia no. Na ono so wo hobi. Pacho ni odi so no eye Kwesi Taylor. Kwesi Taylor ene ye the managing partner for the Wealth and Jobs Agency. Na ye ne ye hwe na ehu emebunu a ye beboa wo mo na aka bibia bom ena nyame adom yenya development partners ye omo so aba beso yimu na yehu se ne yebesi de mabunu no ya boa wo mo na ye de wo mo akọ ye adwuma enya experience no mo asan de aba beboa enti Kwesi Taylor no na mpacho ni odi so eye Willie Hugo so ena ye the economic and a TVET and a migration for GIZ. Into ono so aba a oba beso ekunu na yehu se ne ebesidi ni nyina akonanim. Pacho ni odiso no so the head for the Ghanaian European Center. Your friend Andreas Bedding. Andreas Bedding so ono so ene wo Ghana ha say or share the development with regard to the German with migration. Intino say Encrofo Bequaco Ebabe Ejuma Wahase, so Bequa Bruchere, so be free aha ako Accra and be free in crying Abuk Mase, Ninano, or Masoye and Pachoni Udiso a friend of Teresa out. Also a German embassy into also Abba Besum, Seni Beya, Yibu Seni Besia Koyanim. And Pacho knew this would be
ankasa ye former IGP David Asante Apietu. Onone de womu edimu pa. If you say owie ne akwenya no wankotene fie kwa onim se ne etie se mmabunu a wo mo wa Ghana ha se wo mo anya adwuma pa bi anya se bio na nsemone na neoma nketenkete enti no ono so de nenim de abeta akiri se ne ebe ya ye nyina ye behu se ne ye betumi aboa na mmabunu na nya adwuma paaye na omo ankwa nkodi nsemone enti ono so aba eden ono so nenim de abeta akiri na mpacho ni odi so no eye Kwaku Yeboa. Kwaku Yeboa na ye the component manager for Ghanaian European Center. Ono na ye Ghana ni a oda no odi enimu a owo Ghana ha sei. Ono enso so na make sure say the projects are ekoso nyina with regard to emebunu no a wo mo pay adwuma ono na be arrangement with private companies. Ono na ye arrangement with Ministry of Employment. Ono na ye arrangement with YEA, Youth Employment Agency, and then we can send you a mebuna or Ghana has a bit to me Juma Pabiae. Intino Wadaroma, Yenina, Yaka Boom, and a year ba Asante Memo, sending an Anahia in a Kaino, near Dikai, Yeba, nearby Beda, Urase. So what my Huaquina say, Yamra near Yanem Ramesum, and Awukudae. Na near Twasubu, Yasreno. Se oma ho kwan a na adwuma eda ye nimu ya aba bitu yetumi aba ne aba be ye wo no na sase so enti mpacho ne ye de bae no na me aso so a megina ha sei within the Arnold Kwame Free Asafo Eje me so na me ye the project manager for Wealth and Jobs Agency nti ye na yeso so ne ye hwe e na ye de emabunu no ekọ ye adwuma ne ye train wo mo ne asan de wo mo aba afi etwa mu yi yet over 200 people and our omo ye juma se CIA kase omo wo various it's a cruise ships and honke kan ho into hospitality sector no for example omo ko no mo akusua se ne yesi ye aduane omo kusua se ne yesi serve omo kusua se ne yesi running hotels and honke kan ho no mo the same experience na ba jamin cha de omo ko ye nyina no na cha me omo nyina ba omo ba ye so so omo asan nya ho akwanya asan kobiem Romo moko ye nyina no so no omu nyina so ye promote omu nyina enti no nyame adom adwuma no ekoyie enti eno na ye deba na ye de aba abehye ye wura nim onyam na ye hu se ne ye besi akoye nim afa na ye bae so a ya ma sapan ye de a case of gold label aba ene ye de snaps so pentumienu aba and boom what the kakra so for nana ene ne mpanyifo enti pacho eno nti ne eba in the same fashion sanka o ma me ho kwan a dan kama pass ya ma the head of the delegation no Sylvain Jansen ono na ye the deputy ambassador na ankasa ono ankasa na nka oba enso so no enura ena enura chi ne ye frɛ no so omra meeting wo Germany nti went to me am enti ni odi so na aba enti mesre nanka no so etumi akasa kakra. Good afternoon, Your Majesty. First, let me please start by extending my heartfelt condolences to you with regards to the recent passing of your son, the Achimpinehene. Second, on a more positive note, I would like to congratulate you on your Silver Jubilee, marking the 25th anniversary of your ascension to the throne. This is actually my 5th time already in Kumasi since I arrived in Ghana 2 years ago, but my first time here in the palace, and it was glad for me to have the honor today to visit the museum and the artifacts exhibited there, which are an amazing and impressive testimony to the wealth and the long-standing history of the Asante Kingdom. Also earlier today, I once again went to Kwame Nkrumah University of Science and Technology, where you are the Chancellor of, and we have a very close partnership, Germany and the university, spanning a range of different areas and topics and always evolving. Coming to the purpose of our visit today, that is in the field of development cooperation,
One of the fields, one of the key areas of the three focus points in our development cooperation is the youth and a prosperous future employment. And this we are aiming to enable by working very closely together with the government of Ghana to offer a good technical vocational educational training. That is one element of that. And the other one is to also secure future job placement. And in this regard, since 2017, GIZ has organized a career and migration fair. And already this fair has taken place 2 times in Kumasi. And again, on the occasion of your 25th anniversary since the ascension of the throne, we are intending to hold this year's fair in your kingdom, in Kumasi. And we have come here today with 2 small requests where we are seeking humbly your permission for them. The first one is that already next week we would like to start the media launch for this career and migration fair. And that we can actually, and the second request is that we are actually allowed and granted the permission to hold the fair in the middle of October in this city. With this, I would like to hand over to the director of GIZ, Dirk Assmann, to give a few more details about it. Thank you. Thank you. Thank you very much. His Royal Majesty, paramount chiefs and elders of the Asante nation, I bring the greetings of the German Development Corporation of GIZ and also the congratulations to the Silver Jubilee. His Royal Majesty plays a very significant role not only in sustaining the cultural heritage of the Asante nation, but also in shaping the future, in supporting the youth, especially for their own development and to benefit the country as well. And this is the common ground that we share, because GIZ, on behalf of the German government, the European Union and others, is focusing on the youth in our work. We are here since 1975, so this year is the Silver Jubilee of the throne here in Kumasi. Next year will be the Golden Jubilee of the engagement of the German Development Technical Corporation here in this country. Currently, the Vice Ambassador already mentioned it, we are working on different areas. Just to mention a few, it's digital transformation, entrepreneurship, good governance, renewable energies, and one of the biggest areas is sustainable economic development and employment. And in this line, we also support the region. Here we work together with the Ministry of Employment, for example, in setting up or improving the employment centers all over the country, including a construction of the labor office complex here in the famous labor area in Kumasi. And with that, we support the fantastic Majesty's Opemsuo Foundation in its work as well. So here today, we are, as was mentioned already, we are here to announce the career and career and wealth and job migration fair, which is the 3rd time that we do it. First time here in Kumasi. And not only we alone, of course, but we do it in a partnership with, coming from the German government, together with the European Union, the Ministry of Employment, the Ghanaian government, and, which is very important, the private sector.
here represented by the Wealth and Jobs Agency. So I would like to thank you from the agency for the excellent cooperation, and well, we invite His Majesty to grace this event. Thank you. Nana Chairman, in the chat for Bakon Okayeho, the CEO of Volkswagen Ghana. The CEO of Volkswagen Ghana, Utu Kwan Kakra, Nana no home fano, Intina was all Kayahoba. Now, when to me a man, on also near day banner say, Yenina Yenim say, Swami magazine dear, or Momo Yejuma Homoya dear. Nemum, Sabe Krata, and Womuni, and Nado do nanny, Intina near VW Ghana, so air and say, Omba Banoma Baby Senior, a friend innovation hub. Senior Beya, one more year Juma Swamino. To me abaho abeye training say 3 months say 6 months 12 months no mo so nya krata se ne be ya wo mo so pese wo mo ko mo anim se bia wo mo kwa brochira ko ye adwuma ye nim so mo nim adwuma no enso so afa de krata ata ekire eno no no so de ba no no so de abeta adwuma de ye chi na se when to me amane ntino eno ena yesre amano na edru time wa ye da adwuma ye dia next week no obeba yame adomu a obeba na ono ankasa aba beka ne omo ba beye e dia so yim nti nana tia me pacho ne wo hono no e da se ura misu bu adarma din kan se de wa oba wo ne ba hia hene kan no se onana no ma wo ho onwi adarma ye nwuma kuo a bi wo je man brochimam o maka mo ho abom na bi nso Ghana ha o mu nyina aka mo ho abom Omubotaye omani so adi hunu nse omde beboa emabunu asiso a epa adwuma ye se de be ya de opa adwuma ye brochire amanone omu epa kwa be bi ha ombeboa omu amomu nyina timi anya omu nsa no adwuma eno ne botaye a wadar momude asi omani so na omu ba ise ne omu no obedi ade na omafa kwanya suso ama otiri nkwa mfie aduonu numu a wadar ma Nyankopon de otra banwa so wadie no omu aba be ma otiri nkwa Adarma di omu kane se omu kwei ena mu mfie de onunu ma odi na asantema mu kese ni nti omu sre omu pese omu nhia mu kese omu ba beye no sebe wasasi so eye bosome edunum omu ntimi me bibia wa bra ye mesre okwan wuhira omu na omu kwan a omu tima bedi se adwuma no ama bibia nso aye kama Adarma okoso da omu nyina adi bie omu na ofori sapon oso wote ya se dwumadi aba no se beba beboa free so no nkwa o mi enwuma nkwa be se be enwuma mpim du mabunu anya biye onso de ne ho ahyem a oboa odeda o mu nyina edi onana apietu principal ni dada ono nso osi odi dwuma ade boa o mu papa odaroma onana akoso kire sa afie etwa mu no onana no mo free Ghana a o mu timi do mu kwa amano ni mo mu kosuaye edi dwuma bebura ha enu o mu nyina akwa obi anka o mu san baaye Ema umusa ko obi onu kra umanya abasobode a yabobo omu nyina abaso a chese duma omu die no bibia ekoso kama adarma abrofo no so kan bi se omu ma otiri nkwa ne mfie aduonu numu a nyame de watena abanwa so na omu dwuma die ni nyina abota ne se omu de beboa mabunu ama omu anya adwuma aye na na san kan bi se pani ba ko kan omu ho bibi nti wantimi ama ono ena oye pani na oda Volkswagen VW adwumaku na no ne botae ne se Swami magazine wona na no wo no mu ye adwuma nanso ya no mu nya krata nti ono so beboa se de be ya obefa maburu na free ha e de o makwa ma no ne am o makosua na o manya krata se de be ya ombetim de ya adwuma mo nwuma nso akoso adwuma we ne si wona na no mani so odaroma o mu di o mu e de beto onim no ma beje won chenhira eburu o mu ba o mu kromo nsam odaroma Gold label adaka broninsa pentumienu adama obo mu ade akrachefo ne nananom nso ebo mu ade onananom ba ya de omu no de bedi ade ne neburu otumfo de mase papa nananom Omiempre mpanyimfo ye
Yampre one way. Yampre paying for ya. Yo, what was the local do that? Say, very much. No, you are no share. Maybe you will do much in Muslim or no, who in an uncle, or that's a more years of attention. But I think you have to answer the chima. Nana, Professor Pony Ambassador Hassan. Yo, and a diabetes, a person woman so can't be a woman in actual memory. Yo, say, the Hassan, Ambassador Hassan. Ambassador Hassan. Now, so Prosipenny appear. I want to do to say, so share. I will come in one, and say, would the more would be up one. Also, would be up one in the air also. Go to me, Dana, Papa, pass away. Who was all the same Papa, so did the manager. Now he began in a very Nameshia woman. We are saying, I didn't leave a papa. Don't go so this year, but it is very good. So that's it. So we Come back to Fieso. You Jenna Pambaso, Nasa, so I feel like what I won't feel. I meant to Pamoy, and I was able to try. I meant to Pamo. I feel come back to Fieso. I grab a mago for Nisa, I mean, Shano. I meant to Pamoy, and I was able to try. I meant to Pamo. I feel come back to Fieso. Was an Anakanya, Nisa, I'm out down. And I was able to try, I meant to Pamo. I feel come back to last time, I meant to Pamo. And I was able to try, I meant to Pamo. I feel come back to Jabba Mambo for Nisa, I meant to Pamo. And I was able to try, I meant to Pamo. I feel come back to Opemsuo, I was able to try, I meant to Pamo. And I was able to try, I meant to Pamo. I feel come back to and I watch a better Musa, Mr. Yamiama, I meant to Pamo. And I was able to try, I meant to Pamo. I feel come back to you go back to the chest, I meant to Pamo. And I was able to try, I meant to Pamo. I feel come back to Fieso. I want to share the one who knows Kumasi Girls Senior High School. Was it Oba?
Otumfo Chiame, Wadaruma Tiemi Obru, and then Mijanaha, and a domo a kahui. Mijanaha said, Kumasi Girls Senior High School, board chairman, in Tinamewahai. Na Dedikai, Yabeda Otumfo Ase. I say, Tembia, your friend Biara, Wajiaso, watch the Quania Yemfaso. Ye tosu bi ene enkwala ya wo maba kwanya odi abaye si etimi ba ha ye nim bedi ade eya ade a esum yebo ye pa enkwala yi bi bebre ni mpanifo kra ye gina ha ye mu bebre enim de ya na ekoso ha enti ene wo kwanya wo manyan eya ade a ebekọ abakọsemu ye tosu bi em so nanu afie twa mu ya ana Kumasi Girls edi yemfie 60 years mfie adiosia anniversary yeto ye nsafre no obai wono ama na nso yi bofo e ma ne bai e beta akire ma bibia akoso kama ne krakra ne se ne yegina ha sebie son sebie kronto school yi ade bia esuye Otumfo nso na kuma so ade ba akopa no ene nkwala nkyerɛkyerɛ school ene obi anim sɛ na kuma so ade school yi kosoi Kumasi Girls wo enipa students nkwala a wo mu sua ade wo honkwa ebro mpemiensa 3000 ene emu akyerɛkyerɛfo a wo so ɛka ho enti ye school bi a esuye pa na the no or no a school no so headmistress broni beka wa free hoko e de no call baby fufuro ana aba a wo hwa ewura frefefe ya o gina me nsabonkum so yi ono na aba na sebe wa bai na si ya mfana me kire ni ma ayi asase wura kotokohene hunu mu bia na chese de niema asuma no enti e baaya broni kan ye wase e be introduce na kire kotokohene na sabie som ba bia se mini ho so ye me aka bia ni ho no to nsa efra ye be ombenya sa kwanya no na wode abeta wo machi enti wo mo akeka ho bia no eye empanifo a esisi school na ano a wo mo so na sene ama school no atumpon ana se akoyie enti e ba ya yesre wada anento otumfo se ye ba ye ne na besom na fe nsuso ya sre ni nhira no mfa ni nhira no enta yachi wo mu nyina yachi enkanka headmistress no se be ya adwuma kese ntisa ekura ni obetimi ahwe so yie na santima nsuso enmu abanyam ye ba ya yasem no ne krakra ne se ye ba ye ntimi enkase ye de nsa pan sa na eba nti ye ba no so ye kuta pantum broni sa ye friend black label asa kuta pantum snap ye kuta ye bo mu ade nso Otumfo bo mu ade enie ahenkwafo abo mu ade ahene nananom abo mu ade akrachefo abo mu ade ana achiamefo nso abo mu ade monye na sebe musumumfa entai ayi Awukudae achi ensuo no ne ba de aka nso urefia na kofa ba ye nchi ensuo eka ho ensuo akesia ya na womu aduasa nsia no emu du ne de aba se momfa nka ho na mosmo anya bia no edamase eguru Openipa odene bai no your friend say bonidi me ran one your friend no Adelaide Bia Powers. Me rabe so bro.
Oma Akano, Mumna Muhu, the Mayor and whom we are. Where they were down, made the Bemo of Nubina, Ubia than the word Makumaku. That was a sort of was it. I'll buy a dear show and send the school to say, a Koyi and I say, Koyi, about why? The positive phone chain. Nana Pacho Medasi. Nana Chairman Wadaroma, Obiti Matu Nana, Nimpening for. Said in Anabo Medino, may the Adelaide be a powers. Minuya or Toa Meso, Eddie Gloria or Hini Ousu, or no Oshe Sikasem, Supportocasem, Yebeca's accountant. Near Otoa or Nonoso, a Rebecca Tete, or your assistant headmistress administration, Miniwa, or no hope. Or no nini so, a Mabel upon. Or your assistant headmistress, academic. A jumana sunti ya na ya chichim ti de adisuya hon semono. Minuye na ono social so. Ni otoa ne so gifty mensa bonsu. Ono your assistant headmistress, domestic. Ye fisem mkwalane na yemu enyina ono na oheso. Ye nuya otoa so miya minuya bema penia midinechi. Ye freno ajamai powers. Kweku ajamai powers. Anti nese na ye ba. So nti mi nya mi se me nko amemra mechi anana. Esese odi mechi na obijina ebusu anai. Ye wo ye nua Kofi Owusu ansa. Oyo chirichiri ni business department. Nento aso ye ko baabi a ye be ye de tiase enam ene bae. Ye nua o kan ye ho a wo chinchim ye fidie ma ye ma baabi a ye beko. Eradi di ye nim de ye kodura sumdie mu. Ye friend Ibrahim Osmanu. Ye nua Eric Eji. Enso chre ade o chre fixes wo Kumasi girls. Ye ma kani nyina eye adisuafo. Mia me baba ya otoso mi ensanso baby. Emso on the waka from ho amaha. Ono so de akuentwa boama. Intina na wadaroma ye bae no ye din no na ye dwumadie enso ekoso dititru adesua ye boye ho modern pa yi na ye wo haw kakra ye haw ye sesese ya sase no eso ya to fasu afa ho de nanso baabi etia pa ntie wo ma abonifo bitimi huri na wo ma ba ma ba ye bone kakra na wo mokose bia ye niema ewa homa so ana teacher ni bi ni ho a na wo ma ba fa ne niema ni bi na wo moko ye security for nso ye mienu pe ye twen sa aban bebre ye bi aka ho wonyama ebi nyama ye no ebi a ye nya CCTV cameras wo ye school ho a adaroma ye hwa ebe ma ye hu bra nipa bonefo bi bam na wa be ye bone ti ye dwumade die eja adaroma ekoyie pa na how kakra ye wo ena me de atudwe edamos emra na wonyama ye no emra na wonyama ye na yewura na nsase no mu wuram yewura na ma sebe ye to fesu no fa ho nyina ese ba ye so bia nwura sase no mu bio na chiame mpacho debi eni na mefa kwanya we so so asada na nasi bio se wa boy asase ne ho ban ya mai ye da nasi so bu se de onana sebe lesa do de no mo bo chama na o se afa se omudo mu fia dwusia wa do mebru wa man pa besrem ehoma no nyam na so mbeda wase se wa do mebru school asemi hia wo na sebe head no se so no ho wa fru ho fo oba no so the becho ba ju hunshra and na odi animu eden bae so ba ju hunshra sebe ya wa do mebru hu se na na wa ha o to school on mo to ha o to ho ma wo sebe ya no na mo ho no bia ekosu bia no obele ni akọ ho no wa ya aboa ma se de o produce agoso no bia timi ewie peyo ijama no so de nyamu nyina akire on so school no bia ekoso o mo ha kakra wo mu na o de to anim na ma na so te se wa do mebru school no na na bi ewuram so wa na wa do mebru kama yeto faso nyina fa ho obi ka besi su obi besi da kwasi school mo ewura ma yi ni free ho se be ya wa do be blue school no enkoso be ye oso ba ye de wa do jan eno so e de asida se be e de amawo se wa do be blue sa how no de e free ho kura na obi ka kra bi aka faso na fa no eno wo se wa do be blue ma adekesi mo no so tia na bi ya o mo so abegbo ma it me wie pe yo so wa ye bi
and now I don't know security so because no and so they had said that to do na boa ma bibia ye so o ma no na say na seda an mo buy wada o ma bru and then sa ahodo and then nsuo so adaka du o no che o na bru na bo ma de o cha me bo ma de ka che bo ma de na he ko bo ma de o be che o na bru to what was papa Nananom omiempre Kumasi Girls School for ye. Yampre one way. Yampre Kumasi Girls for ye. Nana so aba wona nnuan mo so meda me mana kwa aba you are to boss what was no very na o no mi ma kwa aba na so amoye nso me semo a monto aso na monye ne ye mama so you might ma kwa amoye no so mora o do so da na ya be mu duro mo so je ni na no da ele ye ma o se fiti ase enyene mo se just e da so fiti ase enyene atete ema pepe jo atete ema pepe kani ane wo baby e we takokwan so ayi ko baby we ni nyina nipa afam o bebre kani no takokwan so asala to ko de o me o masase o baby e na wo yi atete nipa pepe nkankan ema disua tutu ba ema disua no ne boa ma yo o mai tumpon mai o se le boa ma se be ma nya titiye ma so o mai tumpon o ma ko ni se mo ni konkola no so ho ma me se le o kan na o se ma no wo su ho no mo o ni ko mu yi mo mu pa ma na kanene ese mensua science na so de me hu se ma no e pass science kura sere mema o se kanene ese ma e science and then o se ma no kura sere e pass sere mema kura mo nyere mo ho ama na yo me fuma ba be hwe ho se de ho sitia no ba o so mo nyere mo ho na mo so ma no mo tetiye o ni sua de a e dia mo na yi ba no we and so no for ba ho ba na mo so o be pese de mo si ye o school na so me de ati ba ba o si no mi sua ba mo ni na se bi o mi bi e mo so o ba ho no mo so ba ma pa e de kwa se ni si ma e be o de ma si to do mo se Kuloni dia won surobia wade bra bra saba kwaji na mai ase tutu gugodu fo wani kuloni dia won surobia kulowa no ase tutu gugodu fo kulowa no won surobia wade bra bra saba kwaji na mai ase tutu katechie kuloni dia won surobia kulowa no Executives of Presbyterian West Union, National Executives. Otumfo achame ceremony die kasa kakra. Presbyterian Church of Ghana National Choirs Union Executives and our bar o gina kuo ni nyina nemu na wabechia yewura asore ne ba ye Presbyterian Church of Ghana e ba ye mfrinshi oha ne aduokunu nsia nanso Church Choirs Union no ka wo ho bo mu e wo national level no mfrinshi aduosia nsia wo bedi won hie mu atuso aduosia nsia na ya me ne ba bia se yewura ono ankasa ne KNUST na fa asante mantem ha
tina enye fese be yenhie mkese tisa na ye mechia utumfo ena yedi adai na afi yenyina sutre utumfo di ni free share duonu num de ehu se utumfo penwom pa great one esi yenyina tina ye fasa akwanya yiso na so utumfo na daroma ochina na dom kese na eba ye toaso akosi kwasi ada nyame ya dom a na nyame ya dom efiada no pa no nkro ne fa enwom to kese adwumadi a ye di bue adwumadi na no beba so great all tina ye bechia ohene na daroma sa kwanya wo ho no de na nu onyam beba no abetie Presbyterian Church Choirs Union enwom nwenwam a na anka ye ni beje pa na ye ba no mpanfo kakra e ka me ho ne odi mi benkum ha no ono no ye national president lawyer Owusu Ansa Debra on the na no sum ye nya so ha ya na afi national secretary so Owura Moses Tete Dubate ono nso na to aso asofo mienu e ka me ho e ba ye ansa na no immediate past national president nso e kan ni nua e ho ba ye eye Owura Achia Oben asofo mienu e ka me ho ne odi kan no eye Presbyterian Church of Ghana Asante Presbytery Choirs Union chaplain ono so no yes of penny da ye nya so mensin so sofo Eric Japan ena afa osofo be share manan eya asore no ne nananom ene gidie feku ahodo nka bomu osofo Joseph Ajebo ache ona be share manan say ESR director afa won e ka ho no eye presbytery mpanyimfo ebumpaja monsa na ochiame hu embre ni nti na achiame ye ba na ya mane kwa yekita ensu a ye de 66th anniversary eye logo no ye de afenfam ho kama eye adaka aduonu a ye de si so na odi ama yewura na odi edi adaye pacho ya no asi Mira me so bro onana no mo ye presby asori kwafo oda mo si presby asori ba e be mfi wo ha de okrunsia na e kiredi na enwonwom tofo no e wa mo to nwom no omuku o mo te ye de be se mfi aduosensia ni odaroma eno na o maba se o mu be hye ho fa o mu ntimi nye bibia wa bra e mebo amane e bebo amane emre ni wiedu anka o mu sire ka o de wani monyam aba beta akire omu se omunim se woni gyenwom to ho pa bra wodi mfi aduonu num omu hunu se de omu hye nwom to e ma ye beto ye to omu na makwanya iso stress adaroma aduru ho no mu a kwa betena mu bi na wabetie enwom a omu behu eye presby kwafo yi a omu mfi aduosensia a omu die no ho adaroma efiada eduru ho a omu stress eduru ho do ni monyama beta akire ebru adaroma omu ba ya ompanimfo ededa no nyina na oyi omu nyina di makomako di akire omu se omu kransu ahodo omu de be hye won monyam omu aye presby omu mfi aduosensi omu die no ehon krata de atare ho se omu de bi ba be chew na omu de odi ayenka idum omu ba ya omu da wase omu no de be eba be di ade no neburo otumfo odemase Nananom Pray press before ye. Yam pray one no more. Yam pray press before ye. If you are not far, can you see for no crack home? And any appointment in them. So we didn't come here, my barber, someone of an TV. Now, Mary, I will hear you or 10 you must say, I will pen a mamma.
na mo wa se na o ko tie o ba wo ya man pa se ni da ko yo ra so da ma se se ka wo se pa se ya ele mo so en tudo ba o da ma se o se o ko se no se o ma se mre pata makabu na mo da sanu du bobu ayara ma se ya rogu ni o je no ele se o du ya makabu ya se mo mo na tu boze aye se botum for 62 hall kese to bo no be ka bo no ni nyama kotena ho na ma hihye nwum no ma to na se be da sinyankopon ni monyam se de o hwe no no fu do mase papa Asantema Union, Italy. Namoke kamo. Otufuatiame Efrem Awukudae na minu no mpanimfo omo Itari abrochimem omate adefefa kotoko hine yewura eye efa komfa noche ayaresa bia ho chikuofo yeso omo nsoso no akeka omo nsase kakra amonde beboa yewura ntimeja akasamu no ama omo no omo achirechire yomfiri ba enyina Otufuatiame Jeffrey Itri atifi fam baby afro podinoni na nuanu kakra ake ho bomo efrem Asantema Union na jeti adefefa na naye ewo di adesabia no ene nuanu tuye se yemra na kakra ewo no yemfa me so na nasene na akiri gibinya bia na sada babua ti gira ekutensem tetiskalo million ahenu yedi so na nasene Jachame, Major Evrenim na Methodist Union or Italy, I say, or more at Timaka and Hobomo, no Mati, Evra, some more kind, say, Emma Confornochi and who see into Asidakasia near de Mamo, na Senamoka and so, a better morning bill, na Medibagma Confornochi committee, the Benjamin information, so the items we had in Miachuromo, the head in Kitahon, a free aircraft, a Jadamasi. So the obviously by a snap pentuka ho no be che wona bru o me iti le odom bru the ojina otu for na eje ye no o be je ne mo nko matwen no no waje mo number bibia se be ya mo se be ka receipt na me da ko ba ma ne na se be nkuta ho de bia so a what me se bo madi no be be won mo ye ra se be the Christian founder o de so e bo a wo mo tiri sebe omuti di bo wo so muni boafo nyina no chat foundation oho ti we no mo ye we no na mo bo mo so be bo no so ira do elu rebi mo se no so Jom Parce que ça commencer à voir que puis bien comment c'est protestants et then to développer bon avec nous tout ça c'est bon on va parler du dia alors on bien on en a pas on a c'est chimanti et oui donc commencer
Papa said, only Makai and also there are the other one. Madam, I said, none more time was in I entry. So the one said, no more time was in the except for the Yo, what's a Madam was a papa. So the one said, Papa, Manu to have one, you shut us here, Emma. The Mobay and an more vessel may chance, woman Trebby. Another more vessel, Jabby. They are there once at the mine. You were also a private judge also wrote me there. One more, nothing with them here, and Bra. That's a man be that. So the master or the master of our. Oh yeah. Yampri one way. Yampri Italia Santifoco yeah. Now I'm trying by your hand. I'm only received by what you read. Somebody GTB Pomona Bibia, Moya Biano. One said, Sabe Yura or Tamochi. What must say? Kufa was on a.